Mebusem tidumienu. Deɛ ɔdɔ atenetene dɔ nimdeɛ na deɛ ɔtane animka yɛ aboa. Onipa pa nya Awurade anim anisɔ na onipa busuefoɔ deɛ obu no fɔ. Onipa remfa abɔnefo sɛm so ntim na atenenefoɔ nhene rempusu. Ɔyepa yɛ ne kunu abotire na deɛ ɔka aniwusɛm te sɛ nnompe mu porɔ. Treneni adwene tene na abɔnefoɔ agyina tuo yɛ nkontompo. Abɔnefoɔ nsɛm yɛ mogyatɛ na atenefoɔ ano beyi wɔn. Obutu abɔnefoɔ na woni hɔ na atenenefoɔ fie begyina. Onipa nimdeɛ so na oyi no ayɛ na deɛ wakyea n'akoma no anim begu ase. Deɛ wɔmmu no nanso ɔwɔ akoa no yɛsene deɛ ɔhyehyɛ ne ho na n'aduane bɔ no. Ɔtreneni nim na fie bu akra na abɔnefoɔ ayamye yɛ atirimɔden. Deɛ ɔdɔ n'asase no didi me na deɛ odi nsɛnhunu akyiri niti. Ɔbɔnefoɔ pɛ deɛ nipa bɔne anya na atenenefoɔ nhini bɛso aba. Anomfo nsoɔ yɛ afidie ma ɔbɔne na ɔtreneni befiri ahonyehia mu. Onipa anum aba na ɔde bedi papa ameyɛ na onipa nsa ano adeɛ na ɔbɛdane ama no. Ogyimfoɔ kwan tene n'ani so na deɛ otie afutuo yɛ onyansafoɔ. Ogyimfoɔ abuhuro da adintɛm na ɔbadwemma deɛ ɔkata aniwuo so. Deɛ ɔka nokora no ka deɛ ɛtene na ɔdansekurumfoɔ deɛ nkontompo. Ɛwɔ deɛ ɔworo kasa sɛ nkrantɛ nwowɔe na onyansafoɔ tɛkyerɛma sayadeɛ. Nokora ano tim hɔ daa na tɛkyerɛmatorofoɔ nkyɛre koraa. Na da wɔ wɔn a wɔdwene bɔne akoma mu na asomdwoe ho afutufoɔ nya anigyeɛ. Musuo biara rento ɔtreneni na amanneɛ bɛhyɛ abɔnefoɔ ma. Awurade akyiwadeɛ ne atoro ano na wɔn a wodi nokora sɔ n'ani. Onipa nitifoɔ kora nimdeɛ na nkwasiafoɔ akoma pae agyimisɛm mu. Nsiyɛfoɔ nsa bedi panin na aniha nsa beyi toɔ. Onipa akomam awerɛhoɔ boto no na asɛmpa ma akoma tɔ yam. Ɔtreneni kyerɛ ne yɔnko kwan na abɔnefoɔ kwan ma wɔfom. Onihafoɔ nsa nka ne hanam na nsiyɛfoɔ nya onipa adeɛ a ne boɔ yɛ den. Trenee kwan so na nkwa wɔ na kwati kwan deɛ ɛkɔ owuo mu.